nso high life ɛyɛ dea. Me deɛ, ɛyɛ dea ma bɛgye din Lucky Mensa. Obiara nim Lucky Mensa, na mmom obiara ɔno nso wɔ high life talent a ɔreba no, sɛ ɔmo nsuo mu na sɛ ɔmo kɔ suso dancehallfoɔ no nko mu, yɛbɔ ɔmo nko anwom wɔ radio so na ade. Nka sɛ yɛmmɔ high life, yɛbɔ deɛ, but am sɛ dancehall no ɛne rap no ɛyɛ akɔva high life so. Ɔmo bɔ ɛsene yɛn yɛ high life. High life DJs no sa nti ɔmo nkenya mu na high life no ɔmo bɔ wei mu deɛ no two a, ɔmo bɔ high life no nso bɛyɛ one bi anaa so two, the same thing. Na ɔdeɛ yɛnhwɛ Ghana ha nka deɛ ebesi. Political background. O question a wobisa yi wei a, me de mehunu sɛ Ghana ɔmampanin biara ba so a, mfie 8 8 no deɛ ɔwɔ sɛ onya na onya wie ansa yɛde atoto ne ebinom bɛyɛɛyɛ ɛɛtwa mu. Nti mehunu sɛ Nana Addo ne NPP edwuma pa a wɔn astart ɛɛyɛ no, ɔwɔ sɛ Ghana mɛ nyinaa yɛsan epi wɔn to bio na Nana Addo edi ne 8 years. Then comparison na amanfoɔ yɛɛ wɔ kurom no, owie a owie ne nnwuma a, ne yɛde atoto ebinom deɛ wɔn bɛyɛ yɛ, efiri sɛ yɛhunu bi pɛ, yɛde yɛayɛ saa comparison no bi. Kufuor ɛne ɛɛ ɛɛ ebinom deɛ wɔn yɛɛ, yɛde to huhu ne yɛ. Nti mo ma yɛn nyinaa no yɛn support. Me deɛ, me Lucky Mensa, wobisa mi sɛ colour bɛn na mi kura mu a, me mɛ support Nana Addo Dankwa Akufo Addo na watoa ne nnwuma pa a ɔreyɛ no so. 4 years sisi akoro ni, 4 years, 3 years no koraa no oni o, sɛ December 7th ɛna obedi 3 years, so ɔwɔ 2 years, I think 11 months. Ɛna amanfoɔ bebree ɛyɛ yaanomfoɔ yi, ɛyɛ opposition foɔ yi de bia yɛka mu sɛ Ghana ayɛ se, Ghana ayɛ se. Mekae sɛ ɔmo ba mfiti aseɛ no, ɛɛ ɛɛ nam sɛ na Nana Addo ayɛ, ɔmo nso ba mfiti aseɛ no, ɔmo ntumi ayɛ no. Nana Addo ayɛ 2 years wei, free SHS, ɔbɔ ɔho dewuro paa sɛ ɔde ba. Megyina mu to nnwom sɛ obiara nto abama Nana Addo fi sɛ ɔsɛ ɔde free SHS ɛɛba. Mene mmienu bɛyɛ adwene a ɔde aba. Ɔka sɛ one district one factory ɔde bɛba, egu so paa. Biribi te sɛ yɛfrɛ sɛ railways yi, wahyɛ mu kena paa. Honourable Joe Ghartey ɔyi nkongyaa paa nkasa. Nti Nana Addo bɔhyɛ ɔhyɛɛyɛ no, mehunu sɛ wayɛ bi paa. Na dum sɔ wɔ hɔ saa mmerɛ no, mede yɛ nnwom sɛ yɛnto abama na ɔba a, ɔsɛ ɔbɛma dum sɔ no agyae, ɔbɛma yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ ɛɛ free SHS, amanfoɔ bɛkɔ school, mmabunu bɛkɔ school free. Nti me deɛ, dum sɔ no agyae ne free SHS nkorɔ ɔde aba no, wafulfill yɛfrɛ sɛ ne promise no a me deɛ ɔka yɛ tɔɔ ma so mu a. Ɛno nti mede saa word ne nsɛm no yɛ nnwom maa no sɛ yɛmfa nto abama no. Wano koraa no deɛ, wawie. Mi Lucky Mensa nti yɛtoa so na wadi ne 8 years no, owie a, then mfa nto ho bebrebe na yɛgu kurom yɛyɛ wei no, yɛmfa nto ho ɛnhwɛ. Na menim sɛ Nana bɛwie ne 8 years no, ɛnte sɛ ne bi bɛyɛ ɛkɔ. Nti still no, ɛnum koraa wo nua ba yɛ kɔ sɛ ɛnum no ma yɛ dada. Wei koraa de meyɛ yɛ akyɛ, ɛboro bɛyɛ 2 years na remix bi na meyɛ yɛ a mɛde bɛtutu mu yɛ. Afei ne yɛbɛyɛ campaign song nankasa ama Nana Addo. Nti wobisa question na mɛfollow no, mɛdi Nana Addo akyi na owie ne nnwuma pa no a, then ɛhɔ na mɛdecide baabi a ɔwɔ sɛ mesan pem kɔ biom. Yɛda ase paa.